Answer na no makai bibi ma me nko machi na me mfa sa ase ni ma mo na we be ma de me di kan ye no emu ada ye hu de ye wo emre bi e twem ne ye wo akyerɛkyerɛ wo bi a ne ye frɛ wo mo people teacher and as a people teacher me bo ana Yeah, the crap. adi ne ye frɛ wo mo adi ne ye frɛ wo mo ta all because say oye teacher efiri say ogina nkwala anim e kyerɛ de etinam te ogina nkwala anim kyerɛ de nti oye teacher answer na no makai bibi ma me nko machi na me mfa sa ase ni ma mo na we be ma de me di kan ye no emu ada ye hu se ye wo emre bi e twem ne ye wo akyerɛkyerɛfo bi a ne ye frɛ wo mo people's teacher and as a people teacher me bo ana Yeah, the crap. adi ne ye frɛ wo mo ta adi ne ye frɛ wo mo ta all because say oye teacher efiri say ogina nkwala anim e kyerɛ de etinam te ogina nkwala anim kyerɛ de nti oye teacher Nenso oye people teacher because say one go training school. And didn't oye teacher if we say we jina nkwala anim kyerɛ de. Aden na people teacher no oye teacher if we say we jina nkwala anim kyerɛ de. Aden na we ye teacher na we ye people teacher we say we go training we go training. Sana empna eyire no etie munyina mo ye yire ba nam se wo ye nware wo ye empna yire munyina mo ye teacher fo nanso nam se wan ko training ti wo ye people teacher. Wow. Nti no me pese mo ye clear wo na ye hu me say there will be can say ye wom na wade no di ni wasa nemo ye wom na yere afi said ye kan ye mu say nyankopon ji ye trust me ji a trust ma ye say onipa wu a na wo onipa owu a oni be ya nemo yen akamfo ye mamre ye mra ne ye hyehyeye ya manne no ene kyerɛ yen sɛ ye wo be dia ye frɛ no asamman ye wo bi dia ye frɛ no osama enti sɛ onipa wu a na ne ho ati ni mu no na akɔ asama na wakɔyɛ sama na wafe wɔte ase afei wotumi stu frɛ no ma wɔbɛbo ba yɛyɛ gyidi fo trust na ma yɛ kuni sɛ ɛnyɛ nokorɛ nanso yɛnkasa saman ni wo yesu no aka ɛberɛ a afiafoɔ no wɔ dɛ na opie hɔ no na afiafoɔ no yɛhyee wɔ na wɔn mo no gye tetefoɔ ne yɛ nsɛm no di tetefoɔ amanneɛ no wɔn mo gyidie no nti no wɔn mo sutuu sɛ wɔyɛ saman ɛna yesu sɛ menyɛ saman ɛna yesu confirm sɛ ampa saman wɔ hɔ enti wɔse saman oni honam ne dompe sɛdeɛ muhu me munso mi mu ɛyɛ mmea menyɛ saman ɛneɛ na ɛdeɛ ne saman saman ɛyɛ ahohofi abɛnni a yɛne wɔn mo ti fi ahohofi a yɛne wɔn mo wɔ fie no wɔn mo ɛna sɛ obi wu a na wɔn afa n'anim tua sɛdeɛ wotwa foto a yɛse foto saman ne yɛakɔhoro wohoro a na yi wa sɛdeɛ na wogyina hɔ no wɔn mo fa saa adeɛ no
no omo de adura wo mani na afi omo de ne nam no omo de huro huna eno na obi ko huna was oh ma hunu tama nemo actual itself no de wawo no oni ba dia oni ba dia na wontimi ma atia wo mu bi oni ba dia kuma ti mu na ma di ye nipa no enkwa home ye wo nu mu no efiri ni mu kọ eye home ye nyame home gu nu mu esa kọ ba Bible say o nipa wu ya home no home no a eja home gu nu mu no ekwa eja ne nchen Christiania electricity as long as the generator no was sparking on a produce power no and a tape no abodum power no and a canea na so what's to say no na power no go echo back to generator canea na dum bulb ne sen won so fa so bi ani so wunti me fa bulb no second and so canea dia because power na na man no it has gone back to the generator and onipa wuya body ni de da ho enti se lumba eye no kresi o musie no ofie wa body ni da ho but to me bi emi enti to kobutu na nim se onsan ni ti no eno na ma meka se ye concept ibi kie what is no the tata was san ti no wa san ti ewi enti ye kan eye woti aseto ene sese wu se eye nokura na enye nfa enti bon ka kire no se to pese ye tan ti a oma kwan ni enye oposi eno ne betimi asan ti because yen ye yate asefo ye de niema a ewo nkwa ene ye adwuma enye de wawuo enti de wawuo no wodi baabia no abesa wuti ye see you say ni si enti senya no kra makwan ni enye opportunity why not kind ebesa wuti kwan ene ebesa wuti kwan ben kwan da ho usu mi en fa kwan afi o jina bere mo say ye me so ma de be ta ba be ni ananti bi ma no be ti no de me pese me kan nyina no kwan de e kosre ba fo ma e be de e be Manfo eni aje nkomodie no ehu ye papa enti na chese de wo ka efa de course no ho eno no me pa so wada romanei first nkomodie na wo Ghana ha no ankofo di fama makoso Serwaa ni marriage certificate no mo se on da dumba ni aware kura na akire ebe court no mo se 2018 mom na ode krata bai so waja aware na da dumba ja no ma ehun letters nyina bai omo cho letter de ba media ni so ena ma me ni so oya appeal me de toto first no conversation prior to court no fa aware no court edi kan ko ya Kumasi high court no na nkomodie na nkofo di no sa aware bia akra ni onda dumba ntemuja no ansa na lawyer fo bi ede letter e ba abontro mo kiremu 2018 ma me na abeja aware ene ye ware oba afufuro mum it means say ni nyina akọwie se maame no ye kọ court no nkomodie na wa abonten ne se oni da dumba na aware bia ni wo muntem nyame adom emfa ho ne nkrata bi okuta ya wo de kọ e bia no
say yes enya na ɔte ase na wonte ase menka ne sa court ne kan say oyɛ yere bi aha that means oyɛ yere and yere no kran so ya gini tum so oyɛ panyini ko hwɛ nyina so a court ne de gini tum say Oyema daddy me mbato wetin me ne me pa chan enu na me ka say me nka wa me enu na ma me ka say honhom a edi dwuma no edie ne ma otimuafo ni gina so say wo mo pepa wo mo de aba say maame say wa begya awade wo nya yire no edie ne ma otimuafo ni gina so boss asem no tugu otimuafo no anumu asem ne say ono a wa hu wo video so te lumba ni gina ho te ne yire akoso asewa awawa no enti kire say ta akoso asewa akra so agya awade ono lumba wa anya antum eti wa anya antum no cheta awaligo na amaso yeah ya maame ni gina so ni yeah eti na meka say asem na lumba gina ho kan ye no tumi ewo mu nyeke wow eti na me din gina so abusa say sa asem na eda abonten no o report ni decision na chese e bototwene cause na obi anim say maame akosia say we court ama say de a lawyer fo bi mo e de krata ba abonten beka so obija aware 2018 na bi nso beka say oja aware 17 years ni ade ni de baby e beka say aware ni ho but court ne ka say aware de wo ho na emom ni ordinance aware ni anya nto ene maame ni se wa na kuma nto ne yem wo kwa api afa nkomo asa aba no afa de enya aware no mpeso mo kire se eni ho na emom dodo na kire se krata akro na ekuta maame na ode ikọ no ba konfo ene nkofo ahodo ne ankorankora bi e kire se wo mo waki atia maame ne krata ne dendendende se kwan bia so krata ne de yanyi ntum that means afa de o mabahunu se maame ne kuta krata bia emma na ware wonda dru bantam obi ntumi nware bie na emom se o mo nkomode nyina nsa krata ne de e also bu fa wiem fa soro na court enyi ntum da according to nkofo bi nkom a wo mu edi mpacho wadaro ma honhom nti ase ene se de nyame adom akyade ade hu niam anim no ma mi krata yi wo abo kosoro kora edru court wani mu a emsa krata no wo mu behu ni say yi toilet ra na say bibi saa wo ho menka ne saa obi kuta krata papa yetimi edru quarter na adane na bibi saa ho a ebetumi adi maame Serwaa na pese egina sunsum side okay eno na ma meka say se wuni nyame dia obonsam tini de oye de o na wo nyame a ye frɛ no obonsam suru nyankopɔ obonsam ntimi nyina out na ni ade edi kan lumba no satisfy asem na wi me se maame no nanka owo bibia wo hu se otimi ka se paper na nye maame nanka se paper na nye o si nanka se o mo de ko ba bi ko ye hu bibi all is there so eja me kaka asem be ntimi ya ho na se good enu nti na ekwan a wo be fa so a obetimi de asensen ho kontonchene ye ba wo de asensen wi enti na sem nyina na se wo ma ntimi an satisfy enti e ma wo ntimi hunu enukure wo mu wanka se nye ena de medical kan lumba sem ne se senka na sem no o de si wo se me yira kosi Serwaa de a enka o mu mienu nyina ye yire ba o se so se ma ware no efie ni abontini nyina combined and se wo mantimi antuamu se maame na gya wade woni lumba ni hobiu no enu anya dwuma no bibie ni wo betimi de asai maame no ni lumba ware na umi bie ni ho the only thing steady yentimenka say ni nyina na say enokura ni de ewo ho na se be ya ye be ma no kwa ma na aba
ɛno na ka ɛnokorɛ ne de kasa yo dia wo kan na ma me di bisa sɛ ne na sa spiritual aspect of this issue na da bia wo kan na wo ka kosi so no na maame akosua Serwaa wonim hu bibi enti na emfa ho ne niema nkofo kan ne kanche agu fom ne krata ya nyintum ne fa ha ne yesei no wono no nim that spiritual aspect nti na nansan ne interview bi aba abonte ne wo se won de nyame kora nim se wo ye Mrs. Fusu ohwe na ho odin a ode ka no a ene de wo kan di a na kire se dane kowie sai kora de ono gidie ne de wonim ne de nyame so nim no saa na ebewie bibisa good sɛ ɛna me ka sɛ onyankopɔn a wɔsom ɛna onim sɛ okura nokorɛ okay unse medika aka sɛ obi okura nokorɛ no ɔnwene no wakasa wo true yeah but atrɔfoɔ de ɛnam sɛ atrɔ no wo twanti wanwene ho anano bɛfom yeah krepa nti maame ne nim sɛ onim sɛ wokura nokorɛ no adɛn na ɛsɛ ɔpanic adɛn na ɛsɛ ne yɛm hyehyɛ no baabi a ontimi mfa ahoɔdene ɛnyɛ ɛne baabi ɛwɔ no meka baabi ɛwɔ a wobɛte ma yeah meti ase ɛhɔ deɛ ontimi mfa ahoɔden kɔ nti wagye mu ama ne Nyankopɔn ɛnokora no deɛ kura no nti ɔno no onipa no na mmom sɛ nokora no bi firi hɔ aba no atemmuo no bɛba no ɛna ɔtwɛn ne nyam ɔhwɛ ne nyam nti sɛbi deɛ ne bɛyɛ nyinaa yi ankasa abiri ɔde ne nsa gu ne ti ba wɔnim deɛ bɛfiri mu aba nti na mɛka sɛ yɛne a onyame afrɛ yɛn sɛ yɛmɛsɔ n'asene yɛmɛkyekyere ne werɛ yɛmɛtaa n'akyi no woma yɛnya abokyerɛ firi sɛ deɛ di n'akyi no onim deɛ wɔko onim ne kɔɔko ɛno nti na ɔno no ne yɛm nhyehye no a adɛn na wo a wodi n'akyi no wo yɛm hyehye wow eti abustiafo opanyin sanya kyerɛ mu a emfa ho ne de nipa bɛyɛ wo de nipa pa megina nkɔ Blaster Square megina nim hɔ en declare sɛ maame akosua Serwaa the certificate kura bi omkɔ akoye otumi di kɔ akoyi kura free court atitim ana ɛbɛhye no twagya tum pa at the end of the day asɛm no a Lumba kan yɛ wɔ ne birthday na se no saa asɛm ni mu dromra no wɔ nkwa wɔ se nipa wɔ nkwa na ne nsɛm no a wɔka no emu yɛ du saa nsɛm no ɔkan ni mu duro na ho den sunsun fam ɛta maame akosua Serwaa akyi enti kɔpem sɛ de ni kunu ne kan yɛ distant nneɛma according to spiritual antiase no de kyerɛ no ɛbɛbam na sɛ de sitie nso wɔ physical na ɛbɛyɛ saa no eni papa wɔn nkɔhwehwɛ maame ne certificate ni mpo no mu ntwa gyantum na ne mo bɔ sɛ de no obi anka de ɔpɛ at the end of the day de papa ne kae no ɛda nyame anim ɛna sunsun fam nso ɛyɛ honhom mu konti wɔn asan ase agye atum ti ba saa ne de a ne ɔyɛ ne dɛ koraa wutwa gya tum wie ɛhye no de nsuo pepa hɔ nyinaa wie a wobɛdiri court hɔ na letter no certificate ne saa da hɔ wow me ho adwiri me sa wate nneɛma ase wo yam so ahyew nneɛma wɔ nyinaa ne nkɔmmɔdie wɔ nyinaa ma yɛ ahotosoɔ ɔpanyin sɛnya bɛka sɛ emre a ɔmbɛka kyerɛ sɛ da dum baawu no data ɛso na finhyia pɛpɛɛpɛ no 1 year celebration ankasa ntumi nkoso ampani ampa pɛ de na no ɔmkɔyɛ yɛ ɔmama yati de ɔmo a bɛkyerɛ ma kyerɛ sɛ ɛnyɛ 1 year celebration na emu ɔmkɔyi ntoma
aha ntuma tuntum ɛna ɔmo kyerɛ ewiase nyinaa ɛna nti 1 year celebration deɛ ɔmo nyanya afei na ɔmo bɛhwɛ aboaboa ɔmo ho na atumi akɔ so wow enti ɔpanyin sɛnya nso nadaroma ɛna ɔmo a yɛhunu sɛ maame akosua sɛ wɔmfa duku mmɔ ne yam nyame yɛ adeɛ bi ba ɛnkyɛ ne ba no obenya no ne mma nyinaa back ɛne sɛ naano yɛhuhu mfonyini ne videos ne nkabɔ mu a ɛrekɔ so ofie hɔ yi ne nso wakyerɛ mu paa sɛ ma yɛ ni dansa yɛnkɔ so awo yɛn mpae bom na deɛ nyame pɛ sɛ wɔyɛ ne sɛ no na wɔyɛ ne sese yi a adansedeɛ bi bɛkɔ so ɛwɔ ho ama wo ndawte hu ya bɛhu ne clear sɛ we deɛ nkure afei deɛ nyame agye wɔ mo ankasa aha enti ɔpɛgyini mpakyɛ wadaroma wo bibi atwa to a bɛpɛ sɛ ɔne yɛbɛka bibia nso ni hɔ a ne yɛna wase ne mfa nsi nyame nhyira wo papaapa medi twa to wɔ ni na ano gyama anante ya mekɔpie baabi na mete sɛ obi kyerɛ amammerɛ na wɔka sɛ efie mmaa mpanimfoɔ no esi abusua panini a wɔn nni ho kwan sɛ wɔn tumi to no na ɛberɛ a mete yɛ no mu gyere me ɛno na me nso mepɛ sɛ meka biribi kakra sɛ obiara a wate bie no ka sɛ ɛnyɛ nokorɛ ɛfiri sɛ deɛ wɔkyekyere boa no ɔno a ne sa no mpo sɛ wɔhene wɔ fie no mu a ɔhene mfie abusua panyin wɔyi ndɔso mmaa no ɛna fie abusua panyin ne yɛde no abɛkyerɛ wɔhene na wɔayi ndɔso ɔka sɛ wɔyi mempɛ no a wɔn kɔ akɔfa foforɔ aba enti mmaa no a baabi a ɛkyerɛ aboa na hɔ a ne gyaa no enti mmaa no a ɛna ɛbɛka akɔtu no na wɔn abɛka kyerɛ wɔhene sɛ abusua panyin no wayɛ wei enti yɛmpɛ no bio na wɔhene no atena ase na wahwɛ mmaa no kɔ adu no wɔgye to mu a endorsement na wɔyi ndɔɔso anokorɛ paa nti mmaa no wɔ tum papa enti ma obi nka sɛ deɛ ɛkɔɔ n'afoɔ no ayɛ ɛnyɛ amammerɛ ɛyɛ amammerɛ turo nti asɛm ne sɛ abusua a wɔhene ne mu nso ɛno nso hwan ne ɛsi abusua panyin na hwan ne tu abusua panyin mampanyimfo ya afei deɛ ne wɔka ne sɛ ansa na wobɛtumi atu abusua panyin gye sɛ woabɔ no kwan but aban mu baabi a gyama ha deɛ ɛyɛ gyama kɛseɛ paa absentia judging yɛfrɛ wo court sɛ bra na wama ne yɛasan frɛ wo bra wama magistrate wɔ kwan sɛ odi asɛm no bu aku so wonni baabi a wokɔgyina sɛ na menni court nti menyi ntu ɔbɛka kyerɛ sɛ mefrɛ wo sɛ bra ɛna waama mema wo kwan pere no woama nti me nso mabu asɛm no wodi fɔ yɛmfa nkɔto wote wo fie ne abɛkye wakoto ɛno nti ɛberɛ a yɛn nyinaa wɔ ha first time a wɔn mu kɔhyiaeɛ a wɔn de nsa kɔɔ so wɔn mu kotu no a wɔn kɔɔeɛ a wɔn mu akɔbusa aberewa na afei wɔn kɔɔeɛ ba abɛka sɛ o momma yɛ na awɔtwe na sei ne yɛnti bi da yɛnim nea wɔn ka ɛna mo ntimi ɛna mo daadaa yɛn ɛna mo yɛ si na ɛyɛ nhyehyɛeɛ na ɛyɛ mmerakwan na ɛyɛ amammerɛ ɛna no wɔn nam so nti bere a wɔn no biribi awie mu die no mbra no wɔn dii so sɛdeɛ teɛ no
ɛna wɔn agye wɔn dwuma enti sɛ wɔkɔte ne baabi sɛdeɛ wɔn ayɛ no ɛnyɛ ne kwan so a mfa wadwene ma wɔn a wɔn ka ne nyinaa agya yɛntumi nka ne bebrebe nanso yɛbɛka sɛ biribi wɔ yo opanyi bacha nwumre ya da sepa otwedi ampo Nyankopɔn hyira wo papa ne adesua sunhu fam de awuram papa ene wadaagye na wonsɛm nso taaso mu pa nyame so guso hyɛ ne ho animonyam nsɛm a oba a woka no sɛ de etimi sisi so no in fact we kyerɛ sɛ nyame wɔ afa yɛ bɔ mpa yɛ sɛ nyame bɛkɔ so aboa na enema a woni akyɛ nyame nam so de brɛ yɛn ebesisi saa sɛde nyame enhyehyɛ yɛ mu atie no yɛda ase pa nyame nhyira wo menso me da wase sɛ ɔde wo platform ama me na ga menam tontoma nipa te nneɛma se yɛda onyame a ɔde adom no nso adom yɛ nate ɛno nti mɛka sɛ onyame nka wo ne watiefoɔ nyinaa amen thank you on council abusafo opanyini senya I just will be on padisia nyame akyɛ ne honhom ntiaseɛ a wɔde ahwehwɛ honhom kyerɛkyerɛ nneɛma ase ma wote aseɛ na nso mu adesua dɔɔso because amane ne amamre waredare mu na nyame akyɛ ne nimdeɛ ne nyansa ti wotimi ma deɛ no kyerɛ ma wankasa ho sɛ wusua biribi sɛ wopa adesua nko ade a nti sɛdeɛ agya wɔsia me asua de anwumre nya asɛm ketewa nti mo a mo bilidi no mo a mo te sɛ maame akoso Serwaa mahunu mpo wenya te mahunu sɛ ne titire ba Calvin ne nua maamo akɔsra maame na wɔtwe awie ye no ɛyɛ no kura si de mu wi na ɛkɔ so we de ɛsɛ kakra bi ɔmo tena ase we nam maame ne so yɛse ne nsa no aduane de ma ne de ɔne na we nam pa di nkɔmɔ nya asɛm ketewa mo di nkɔmɔ ti wa akoma yɛ ɔya no akɔso na embom yenim ko a yɛ ko se yɛ ko honhom ko na twedi ampo Nyankopɔn ɛde nimdeɛ ne nyansa akyɛ yɛ kwa no yɛ mu bi first move enya no na ama yɛ bɛbɔ se na yɛ gyae de yɛ te sɛ de nyame atie mpa ebo nti yɛ wie o dabi afa ne egu so ti wuwu so ayɛ da yɛ wo yɛ sɛ Calvin ne akɔ ane ne maame akɔdi nkɔmɔ na wakɔ ne maame nkyɛn yɛ nya we mpo ne yɛ hwehwɛ o de yɛ hwehwɛ ne so ti wo kitikiti ya hu ya akoma ye oye ihe ye kuma nya nto ye ani de o wo be hu bia ma cream wo twahwe wo be wie na afa otrim a kasa we de se bibia si ye ti madawroma achitafo nyina mon kama koma ntom yam emenya wo se de wa hu ni ntiasa ye ngusu amompa ye opanyi sanya kyerɛ mu a no kura de wo mu ne se according to ntiase ne honhom hwehwemu ni adoma kyɛde nyame de akyɛ no wei no ayɛ de ahu na de ye nyame ye na obɛka kyerɛ yɛn sɛnkyɛ maame akoso yɛ sɛ wamfa dukumɔ ne yam na nyame gye ne ba na brɛ no a sɛ yɛ no ɛna ati a ɔpanyi sɛnya kyerɛ mu a bibi bɛda de amena show clear wo mmerɛ no ahu nyɛma bi adi ka kɔ so bi akora na bɛsɔre agyina no ayɛ nneɛma baako mmienu ama wahu na sanya no nso a yɛnkɔ so ayɛ mpa ebom na de ohunu yɛ no ne de ne honhom ti ase ma ne hu yɛ no ɛno de wɔ animu a ɛba pa den ebetumi aba sɛ de wohu ne nei ɛyɛ na hyaseɛ ebi nso a na nte saa na ne nyinaa no yɛ sɛ de ɛba no ɛso sen de yɛhu ni koraa enti sɛ te saa yɛ mpa ebɔ na na wɔte yɛ kɔ enti saa so yɛ mpa ebɔ na na wɔse yɛ bɔ firi sɛ gold kɛseɛ bi da animu a yɛkɔfa ɛna wudura animu ha wahu kwan bi ate sɛ gold ɛmfa kwan na ate sɛ gold na nsan kɔ animu ha dɔsɔpoɔ ne wɔ hɔ anyame ahyehyɛ apasel ne kama saa na weetie enti yɛkɔ kwan so ɛna yɛdura no hɔ so ahu enti yɛkora de nwie no ɛna mu wi mu ntumi na 12 nyinaa mo yɛ live eku makoma yɛ mo ya so obi timi ka sɛ ai o hyɛ ayi ekuro bi so nkra de a wa mu betimi ada obi foforo akye hey enya mo a ye ba na eba mo Ewade Nyankopɔn ye ba na eba nti mu kama koma ntom yam wai
aha ne de ekuso wo ye mpa ebomu a na momma we ye demfa we nkobo obi akutia ene nkoka nche obi sanyame aya ma wawie asa da bi abusuafo yeguso a yeko ntuma ye concentrate na yemfa ya adwene yenye focused e wo de ye hwehwe ne so na aka kakra bi bibia bekoso kama ama ye nyina ye hu se de ne mesite enti madaroma e ya adwebre why obia mana koma mra fom kra ai na ye behu se de bibia ebesi akọ eni gisama o kan ye wo ho ne se eye nipa bonifo bi nhyehyeye ena ye pobo bi nti ena ama abrante no kra ben ne maame a entumi nsi na abrante no kra so wontumi nye se bibi bone de sa abrante betumi ahyehye bibi so okọ ne maame ho de akoye no ose mo nwene saa mo amodwene saa na entumi nsi aha de toso biem nso ose maame na ankasa no se de ositie no o plan bibi mfa men no se ye bone odi kodi ne ma ne ntumi mbem ote ho for a purpose ena nyame twen se saa abre ne bedru na wa accomplish that purpose ne vision na wo ma no kopim se bedru de me pa chawo Saminu wa mengo. Shadam medro saminu wa mengo. So ban musno so wen pusua. Sa pepe so wa say dey ikono. Ami akosi asewa. Ya ba shisha fam bia no hu say purpose bi wo nti moto. Ti nyame na divinely no kwan bi a wa fa so the divine protection bi ni ade bi ato no so a. So we ben one on one say oh ye ne boni bi saa no a oh this time we dey enye this nyame purpose na bem nti wo se obi anka na komantum ye ne yam wa odwene say bibi adwuma hyehye bi nti na obi aben no say ye ne ba say ye hwan wo ben na untumi execute na opanyi sanya say ye ne ba kra mpo de anwene saa na ne ba bia ne wo betumi agini pa bi hyehye so de kodi da bi de go se ne ba bia ni saa adwembone ne ma no enti saa pepepe ya kwa yanim na say interview no ni say dey si fine na say me spirit am dey ko Afghanistan from ana ena shun ka Afghanistan sama si pa sama si Afghanistan pa nti dey bi wa be a story ne fa no ana mu hu ni say sama si Afghanistan kasa na nke di hit pa na di ebram na so ase na ni said so panyin senya no said o si aha nchire mu ne kasa ne ne ma ne titie no eno no e wo ba bia e defa si Friday mu Afghanistan sam no e mu anyina na enya Afghanistan news ni china ehia ne man bi na ase interview no awa ama ide achinti game fancy ne enya ne china san ha mo de cause se nen komo ne de ka ba bia di be wie de se ke di si na se ye ko Afghanistan china I think say the best hey mo enti abusiafo madaroma said me nkofo yes adwa yi e che no Queen, let's go on please we won't sleep hey and I so be frame me o se ye che obi frame no be makasa ye che won ti concept na se kra hey adin ukran ka ama ne nya nwanwa se nipa bi se nyame aho odin pa na odi ama obi a betimi atena se saa bu 4 hours
program yi hwɛ mu a bibia bi wom, education wom, information wom, entertainment wom. Kyɛ sɛ nyame de segment ahodoɔ nkranhyɛ ma nipa ni da soɔ saa segment ni bibia bi wom nipa baakofoɔ na yɛatena se o. Umma we nya wo de mpo na musa sɛ na akora nipa bɛni. Nya wo de sɛ nyame de na hoɔden ma nipa mi etumi yɛ de ahaw. Ɔnti de ɛkɔ so na se kora nso ɔse agya odi maame yasɛm yɛ kyia yɛ kyenti wɔnte ase kora. Ne bo afu de ɔntie de mbɛ ma ɛka kora. Ti ama atem mpɛsɛ 10 kora bɛbɔ ya. Te sɛ na mopɛ ne de agya. Yɛka sɛ show a nipa bi nte ase. Enye recorded program a ya post to we show. Na show no, nye nipa nyina na nyame mu ma hoɔden a de tena se ye show. Kuta de foforo bi. Nso yam sɛ ma nipa be na ma me na nkasa. So far the nipa ɔno nko a. And they were no see di ya disappointed. Hey. Timi pesa metete mo time ne kɔ kakra na ye twa so because ye nyina ya ho den ya fam de na obi ya de abonti em se tete no pa ubekom kra so na o mantam ngase entimi emiti obi a eti wa hu say ene no aspect ankasa na ye pese mu hunu no Afghanistan ni papepa of what you say na case we nyina akọ na wie ya onse case we na da ho no nyema bi wa ye nima enye de da abontinti nye obi a na nim I don't be real as a new boy the network what you say onse nyema bi wo ho a ekoso but enkofo na nkom so ma nkom be pa mu kan pempem mu hu se we ayefa we aye say no o mu nim that aspect of himself no nti ema mu hunu da achi bi na mbe hunu niema na ekoso na nkasa ene se de bebre siti and I think say ye no so eboa say ye no so eboa ti madaroma mame kanfo SNG electrical senfa ema ne kopa electricals papa na eto pacho wonim se bia wo yes pedote ba electricals are bibia ye free cables ko si bibia light different design different types do to atom akoma ato bia wo bia ye delivery number ni 055 555 1622 055 555 1622 SNG electricals na waje so se quality assured ebusuafo wadaroma nyame ya adomu a wochina me ba Afghanistan news na ball na ya na waka akere me se me nko Afghanistan because they say me pesa me force upon 10 aya 10:30 na kire se ya pon enti bomodin aka me se queen e ball na ya baby idea stories adu bia na edo akọ Afghanistan entem because Afghanistan story was out na Friday asem e na manka e wo ho a development pi buso a ekoso infama omo be ma se me infama mo okay enti be ma se me infama mo ma me hwe obi a wa wo so kire se wo ba enti ba akofo bi ntimi decide ma se wo so a ba akofo enti me so ma me infama mo yanko Afghanistan ebusuafo me be ma se yemfa buo ni die ma mo amo so no enti nye obi a otebe obi a oni akrokra bi oni ha bekomkra bi kra nso a yenim nipa o ba se otie die enti me pa chawo munti wo so a unti minti pa chawo de ni die kwan so ana okoma ye na yato aso ti madaroma ja ready ka me pon akope be ajuma ho be ma se me fa mamu yenti min disrespect mu sa enti enko ye nim abuja for de wo nyina ne senti na kra ya antonyo Afghanistan nyum ibe ma te me ba kon friend tonyo no ne hiti app kakra na me nko ti ba kope friend to Afghanistan nyum ne enko why ibe ma te me pentaminya abotre mamu ari enko fo
Me bacho number ni 0554227712. 0554227712. Aha, ba ko pe bina yenko Afghanistan afi. Shelen hwan, shelan to papatala, shengli. Shelen hwan, shelan to papatala, shengli. Shelan to shenlei. Shelan to shenlei. Shelen hwan. Shelan to papatala, shengli. Minihio. Mano fafa na medekeka semi minkutankrata. Minihio. Mano fafa na medekeka semi. Hello. Bachana didi say your free. Eho ya pa. Ah, tumi anko. Enu anu why. Edio. Tanzania na say California. Me ba shoni di say. Pato Nana Serwaa me kasa free UK. Yo, Nana Serwaa. Anointing na mama when you rain. Yo. Yekwa Afghanistan. Anthem. Okay. Aye, yankwa. Shele wing. Jala topa patakala shele wing. Yeah. Kasa jamie shele wing. Jala topa patakala shele wing. Jala topa shele wing. I'm gonna send a bien. Shelaway. Shalatopa patapala. Why ya dear? One is what there. Mano papa na medical can save you. Amen. Thank you. Thank you. You can one the first. Why ya dear pa? Fe yanko anyway. Naturally say yanko kra yan some no. Emrem why ya dear? Ah, we the why ya dear. Son in this word the pa. Na ebusiafo. Wonim say me mane akaba. Wonim say Afghanistan ho no. Me ka Afghanistan fi ahen ho asem kire o. Na edumre bi ama case bi a ekopie mu ewo Afghanistan fi ahen so panyini ba ko anim. Se ni nyina aka ho no mo de hu video koto court no. Nya busuafo secret bi wo mu Afghanistan ho a me reporter no ene nipa kakra bi ebusua na asam ne to wo no wo mu nanim kofo kora wo mu gira kira nti sa asof panyin asam na ekọ ne ho no ankosi aga me ka wasam ne pa ma mu follow Afghanistan asam maka tiri say ya sorry fie kese hope kese no sof panyin no ho ena nsore no yatete nsore no
ɛna obi akura ɔwɔ so no wɔn na ɛsɔfo panyin a ɔda asɔre na no na nsɛm bi si ɛwɔ sɔfo baako asɔre nim aha sɛ so na asɔre man ne nkɔfo issues bi mekopie sɔfo no ɔde video no kɔ court no sɔfo no anim ne mpanyimfo bi na wɔsɔ mo hwɛ ɛbo asɛm asɛm mo nsɛm bɛyɛ bebree bɛyɛ basa ɛwɔ Afghanistan kurom hɔ a nipa ante ase wuyi sɔfo panyin asɛm ne kɔto n'anim no ɛto nkyɛn na wuyi individuals bi a wɔn na asɛm no wɔn din bɛɛ mu ma wiase nyinaa te sɛ asɛm no sɔfo asomasi ne sɔfo asomasi anim na ɛwɔ a wɔn ka ne to nkyɛn a okɔ efie ahene asɔre akɛseɛ no a pope wɔ hɔ a nsɔre ma no obiara da ne kuro ano hwɛ nsɔre no ɛwɔ hɔ no a wɔn wɔ nkɔɔfoɔ bi a nsɛm si a wɔn ɛna ɛyɛ chɔmpiata wɔn yɛ masters a wɔn na kasa mpuna wɔn na di nneɛma mu akɔtene saa afɔ no yɛ anɔ mo taataa akyire enipa dodoɔ na anim nanso saa asɛm no bɛyɛ saa asɛm no bɛsɛe ne nyinaa gyina saa nipa no so na meme reporter no saa nipa na ɔta asɛm n'akyi a enipa dodoɔ na anim no enim deɛ ɔyɛ nim no wɔ asɛm no mu enim deɛ ɔyɛ wɔ asɛm no mu wɔ Afghanistan hɔ no me reporter no enipa no story ni gu so kɔ so Afghanistan kurom hɔ no saa abere mu yɛ ɛhyeɛ wɔ nananom ɛne mpanyinfoɔ bi asɔfoɔ ne side no ɛhɔ kɔm tumi fra asɔfoɔ nana tɛ normal emu yɛ ɛhyeɛ ɛwɔ asɔfoɔ ne nsɛnsɛm ni mu no na ano yɛ den na ɔmo hu baabi ɔmo fanfa no meme reporter no saa nipa yɛ America yi ɛne ne di nkita ho den ɛma hu adwuma ne hyehyɛ sɛdeɛ esi teɛ ɛwɔ asɔre afie hɔ ɛne sɛdeɛ ne mu ɔde si teɛ etwitwa ntoro dane ama nneɛma dane nneɛma dane kyerɛsɛm ne mu nsɛm dane nhyehyɛeɛ a wɔn di so ɛwɔ som ne mu ɛde kyerɛ me reporter na onim sɛ me reporter ne so ɔmere ɔne me reporter ne nyam so yie papaapa ɛma kyerɛ sɛ saa nipa no ɛne abusua no asɛm ne fa ɔmo ho no ɛne asɔre no ɛne nsɔre ma no ankasa deɛ wɔn nyinaa nim no ɛnim na hoɔden a ɛwɔ asɛm ne mu ne bra wɔn a wɔn bra yɛ ɛwɔ nsɛm ne mu ɛwɔ asɔre hɔ na me reporter ne kyerɛ mu a case na ada asɔre fie hɔ no ɛyɛ case a gidi wɔ Afghanistan kurom hɔ bi aka bi media ne so baabi a anya asɛm ketewa nanso saa nipa no ɛyɛ missing ɛwom ɛba public anim a bɛta dwuma ne nyinaa gyina ne so na me ko kasa yi me reporter ne kyerɛ mu a enipa ne kɔ asɔre kɔyɛ bibi a the last time ɔmo hyia to nneɛma nyinaa na kyidie bi kɔ so ɛwɔ wɔne enipa bi ntam ɛwɔ asɛm na ɛda Afghanistan kuro nim no video ne ho asɛm no a busuafoɔ ɛnɛ wɔni hɔ biem asɛm no kɔ a asɔfoɔ n'anim wɛmpi mu asi adufoɔ a no mo taa kyerɛ kasa mpuna a ɛma asɛm no yɛ den ɛma ɛfa bi ɛwɔ sɔfpanyini no anim no taachifoɔ baako ana ne ho ɔden a ne mu odu a wɔn na kasa mpuna na epunu nanso asɛm no ɛda hɔ no na nipa dodoɔ na anim no ɛwɔ abɔntene no paacho sisi a oni hɔ ɔkɔ wakra na nanom afa ne baage kɔ a woni hɔ sisi ɛ na onim so kɔ Afghanistan kurom hɔ a enipa no asɛm no ɛne kɔ a wɔkɔ yi ɛna mmɔntene so ɛwɔ media so wɔ Afghanistan kurom hɔ nanso nkɔfo dodoɔ na ɔmo di asɛm na chinkudu ɔmo a na ɔmo kasa ma asɛm no wɔ Afghanistan hɔ di akyire kɔba no enim enipa no deɛ ɔyɛ but ɔmo ahu sɛ enipa no ɛnam hɔ but ɔmo nim nipa ɔyɛ ɔmo nim nipa a ɔyɛ no ansa ɔmo ahu sɛ ɛnam hɔ
nipa no mpofiri mu wanka bi anhyem wakosom nyina kwa asɔre fie akɔbɔ mpae akɔyɛ na afam deɛ bia kama enti me reporter ni kyerɛ mu a enei abusua no ankasa wɔn yɛ asɔre wɔn so ɛkɔ asɔre ni bie a asɛm ne to wɔn no wɔn si nipa wu a yɛ mose nanso wɔn nim sɛ asɛm na ɛbɛtɔ wɔn so no wɔn bɔ nsam kɛseɛ paa baako a ne ho ɔden paa ɛne nipa yi a wɔkɔ yi reporter ne kan ne mmerɛ bi kyerɛ me sɛ efie hɔ nipa ni bi afrɛ anaasɛ wɔn na di nkitaho ma wɔn atentam yie paa enti wɔtena se na ɔyɛ n'adwuma wɔ kuro no mu ɔno deɛ wɔ TV so tena se wɔ TV so na ɔyɛ n'adwuma wɔ kuro no mu a wɔne ne bi enu ayɛ sɛ obiara nim baabi kora wɔka kɔ bɛtɔ nim sɛ me throw tantrums na me nim sɛ me de kɔma wei na ɔno so a ɔgye ne nim tiɛsɛ na nya asɛm ketewa ɔtena se a wɔka sɛ tumi a ɛwɔ asɔre fie hɔ no ɛbɛtea no ɛnkyɛ ɛbɛtea no paa ɛnkyɛ ti wɔntimi hu sɛ saa tumi no na atea no ntu no obusam sɛ na ɔno so so ɔkasa a tumi bi wɔ mu ana sɛ tumi onim sɛ saa tumi na atea no sɛ deɛ because we die emu ɔbra mo bia ya ma sɛ ama side bi entie deɛ nkɔfoɔ keka Afghanistan krom hɔ adeɛ baako mienu bi asia de wa side bi yɛ ma hye wɔn ne ayamtuo bi aka wɔn wɔ Afghanistan hɔ nya asɛm ketewa Oni hɔ akɔ before all the corner we do Afghanistan na obi kra kom so okɔ oni hɔ before all the corner eniema ahodo a na ɛwɔ so ne nkɔmɔ bi a mmerɛ bi atwa mu ɔne me reporter ni di yɛ na ɛkɔ wi aseɛ ɔmo mienu entem secret ɔsinsam na ɛwɔ hɔ krom ɔsa ne ma bebrebe na ɛkɔ so secret a ɔmfa ma abɔntene en nkɔfoɔ nim but saa asɛm na ɔdi akyire no ɛkɔ asɔre fie kɛseɛ no mu no ahoɔdenfo a no ɔmo taa akyire ma asɛm ne yɛ den ɛma afa bi no emu baako nakra ɛkɔ yɛso akare ana ho ɛwɔ Afghanistan kuro nim kra na onim sɛde asɛm ne susiteɛ ahyeta krom hɔ nyinaa o yɛsi social media nso fa so anu ahyia no nanso ɔmo a mo hyia no enim nipa kora a ɔyɛ abusua no kwa nanim abusua kora na ɔmo kɔ asɔre no bi na ɔmo nya asɛm no wɔmo pa nanim asanka enipa ekra kɔ ne yɛda nyame ase a ne nkasa abe de wɔsɛ nkɔmo hyɛ atade fufuo ɛkɔ asɔre nipa na mo ɔmo pre papa ha me reporter na count me nkyerem sɛ nipa na bi akyere nim sɛm bebrebe o daachi bi na ɛsɛ ɔsɔ obenya da agya kyerɛkyerɛ mo nsɛm bi mu ama ɔmo ate de ɛkɔ so na nkasa ase na ɛnaano na esi saa no na ayesum ama abusua no a ɔmo kɔ asɔre no bi a ɔmo asɛm no kɔpie mu wɔ asɔre fie kɛseɛ nim no onipa na mo ɔmo abra bebrebe ɔmo sɛ ɛkɔ so Afghanistan no wɔ asɔfoɔ no kɔpie asɛm no side kɔpie mu asɔfoɔ no wɔ nyinaa wɔn haw kɛseɛ no ɔmo situ kɛseɛ nipa koro ɔmo brɛ ne kɛseɛ ɔmo so ɔkɔ ewo kai nkɔmɔ a me reporter ne me di paa ne ani bi ɔmo a me teɛ translate ma me hunu sɛ de esi kyerɛ paa na me hwɛ saa nipa yi na ɛna nka asɛm koro ɛkɔ so no enipa no a ɛwɔ kuro nim no enim saa nipa no a kɛne nka kuro no nyinaa saa bere nka side bi fo obose
minka ne saa osita de yakoso no wo mu ni madekode na asi nipa kora o ya ne nka asam yi nka side fo bi da nyame asekora enso abusua ne se wo mu nka sans because wo mu de wo masama ma nyame a nyame bi ye adwuma bi anu ano mo hwe kwan kopem se ebeduru ba bi ansa eti reporter kan say nipa bi bra mu didi nsam ne bi etu ada aspect wo bi asiti ye cause enipa ne kra wa kra kono emu nsam no enti ase bia ni na ochiremu a chirame na mi hu kwan a nipa no ene adwuma a wo madi ni se de esi ye ni mu adwuma hyehyɛ a ni se durumre bi nipa no try so ofra kotimpie so a kyerɛ esom na wo som no se de emusitie na nkyerɛkyerɛ mu nyina so efeba pa ba konko a abu da dia ma wo no ese no wo nsom na obi a nkyerɛkyerɛ ne nsɛm no kyerɛmu a Peter do be bia ye Peter be bia ye awo so nkyerɛkyerɛ ne mu Peter do be bia ye wo so nkyerɛkyerɛ ne mu defend Peter sa bo Peter abaso no mu kodura sorry fio ne ehu sa abusuafo ani ade a hyehyɛ adwuma tie o sa busuafo bi bunua egu ne so asori fio anke ebodua ho the yaw bunua kano mensam wa fani bag na mi am reporter ne kasa amre bi na behwe do si ni pen yi kire ni mu atrosem ni mu bosrem kasam am reporter no sunyamro so challenge na nkasa everyone you say no place a do kobo wo mo ye adwuma mo na mane so wa frame reporter no Afghanistan ho no say o boy nyabete ameso esan fa do ka kira me reporter no ma me hunu ye na reporter ni so hunu say ya nya ni ta twitwa ntro bebrebe wo mu no eno so try so be kire mu ye se de esitie ni se de kire sam ne nsam no eka embra ne ka wo sa asom ne ho kire mu sa na dane battle between me reporter no and say nipa no tiani me reporter ne so otena se a osinya me a wa frem o wa sori fie ho a wo ye adwuma no ono a na be frɛ wo ntam na busuafo no de ekɔ na me reporter since me reporter nso otena se bia na ni bre sa sori fie ho tumi a ye adwuma e wo ho na be frɛ nkɔfo bi a na kyerɛ sɛ wono number 1 enipa na nso nim se wono a ti akire na kyerɛ sɛ akoya ne ho wahu saa de no abusuafo e beta fa o Afghanistan case ni mo etram reporter ni bisam sɛ dodo na nim fight na ekoso no de tie ne de wo ho ani de gina na kwani mu nsam ne sɛ de asia mu nsam wa yenti no ama nsam ni mu ka bebre so wanfa nim de ni nyansa nto ho e wo nsam kamu a wanhwe ya na adwuma nyame de ahya won sa wo so wutumi emma nipa ni da so hu de ekɔ reporto eniema papa e de kyerɛ wo mo no ehia nim de ni nyansa e wo ba bi o mu gina e wo Afghanistan ho enti nyansa nkase sa na esi wo fia ahin o asori fie kase anim anyansa nketwa me nyansa nketwa na da ho sisi asa no eno obi ni ba bi afiri no obi ya ma hye no we de betumi afiri he we de betumi ayesai we de betumi afiri sa ansa bibi sa sia no obi ebusa ne ho nsam ne de free he we de ne si ye we de na aba shada fa trosam a ye de adwuma ofie ho
ene mo asem bia what e kan fa edema nipa ba ko de nipa ba ko ba bia ye ti report and sin dume bebusa say eh papa entu so ye sure pa say trust me na would defend it na sa na trust am naka trust am ne kan sa asem ne to da bay trust am na mudi so no e wa so de fie ka seni no e kire de wo kan pa report and so ne na mfa ni agro ti na spiritual battle kese pa trust na bia wo kan e kire sa da bay e kan ni sai da bay sai na wo se aka no chanto kase bi pa gu pop kase ne so mam reporter ka chin sa oboa minim dia wo kan chan wa wo kan e me kasa ntro ne mfa nkyere me ko ka chin afoforo mu nim na me ye reporter nti sa sorry fie ho nsam minim pa fe no odina so ti na nya fight ketwa ne de niam e koso de e wa Afghanistan ho no nya asam ketwa na ejira he senye ni papa na side bi family bi omo wa so nim no efe bi wo asam na da Afghanistan omo ya hen wo mu nim wo masema mo de ato nyame ani mo hwe ade bi a enkasa abre nkanya izi na anim se drumre bi ohun se enima ni bi kokoso Afghanistan kro ni mu ama enipa na ensam ne form ho no ankasa beside say wo mu nkomodi ahodo pi no wo mo ebetete so enti enkofo a ya problems ankasa mo wo nsam no ankasa no edumre bi omo kate sa ade nti no enipa pi wo ho a wo Afghanistan ko mo kasa ma asem no a emu dopa esuko ne nkofo bi mu din wo ne mu nsam pa wo nim se nkofo nim sa abre ya nka Afghanistan ko mo ka news ni nyina adane me ka kirewo se nkofo nim de etua ho ya me reporter yi kirem ya ka Afghanistan ko mo ka news ni nyina adane hwe ka sa abre nka news ni nyina adane no ntakwa ko anyame won ko bi ma wo enti ese nkofo bi a wo mo kire se asabi asi e okronim na papa no a wo ni mfie mienu aduru aya akwala no mfie mienu aduru enti bibi besi no yesi nipa na o Afghanistan krom ha okotena man foforo so ka se nipa na wawu no ni mfie mienu na aduru bibi besi no ni twotwo mutwa opuno na na koba wa asam ni mu asori fie kesi enim no yeso omo ni Afghanistan krom ho musa ne se oye ne hwan na no oye de sa edua bi a enipa na kotena ba bi kobo oye sa enipa ni wo no mfie mienu aduru ni ebehwe de ebesi no ebi asi wo mo atotro mucho nipa wo nanam committee ya bibia sam na yakosna hu na bontini nyina adwuma hyehyɛ e wo that side ye asori kasiem ho no fie ahen ho no nyina adwuma hyehyɛ ma kofo bi bre ye tin to Afghanistan krom no de agina ne so no ene no ntina kofo busa me reporter ni bisa se sa opanyini no a okotena radio so mfie mienu ba ye behwe de ba besie no de ato saa wo mu gangaria no na wafa ne bag no eye bia na aya back to sender ho na etwa afa ho ana etwa afa ho hu o apa bi eso ote Afghanistan krom ho baabi na so fa baabi okọ baabi o sade ai ma kata nipa na wawu ni mfie mienu ba ye behu de ba besisie ye behu de ba besisie so mfie mienu isu duru ha o nipa a kire sa mo ne na ekoba eye adwuma ya hyehyɛ ye nyina efa efi ahen ho Afghanistan sorry fi ho tukum akwa sorry apon nyina kutukum eti mi reporter ni busa anse eno so de eno o ka no ensisa no
mfie mienu kro duru ya ato omo ahu nipa no so omo ye nde enti Ayeka tia bia side bi wa Afghanistan kro mo Ayeka tia pa ye ka Ayeka tia anya ketwa kase pa asi our side bi our Afghanistan kro nim our asam no a ahu video you know Jesus said yeah obi ansha ne mpa ebo mu den me reporter ne so otena ase kan se akra na wo ni mfie mienu no ayeba no hye epi ne gu akwam ti obi a mana ni na ho na ne mpa ebo kase pa ne se be back to sender na de nipa bi adwen yom se ento nkofo bi no ebete afa side bi ofra me reporter akọ na na me kwa misuro no sam reporter misuro ni papa on count or a reporter journalist asam na ekoso no oka bi no so na kuma mu nyina na oye na dwuma mu nti susuji hu di hwe ba bia wokọ na fe so aikon e woni so ba sa emwa enti abusiafo ochina nyame ya adom a medidi ene de ne beba wei eye na anu adamu a na wasa me ka kire wo me reporter ne hwa na obusa se queen wodi say ade ne so nam Afghanistan media ni nyina so enso mo nim nipa nde oye ene omo nso na omo kasama saa afa no omo nim se we na hyehyɛ adwuma ni nyina de ti a omo e wo fikesie nim asori fie kesie nim anti omo asam edane dane omo nim ni nyina omo nim o mastermind no champion ata da ya ma ne hyehyɛ da bi dia kitchen na no ane be ye ande ntimi nane nyame hu ya mabo nyame hu ya mabo nyame wo hu ya mabo the queen sometimes it be you because senya bibi bi na esi ana shift ni pa attention free niema ho a ena nka attention ni nyina ekogu we so kra nka emoa eyese enipa ni nim o Afghanistan ho nipa na o nam ba bia wa ade ne so enso mu nim de etua mu no eye pa os eboa na saa nso ena no opɛ ne pa e won nsam nim sɛ niema bi wo ho a enipa hu de ete na anu ni nyina shift nko ho na bi ebi mu nko kama ne mu do so tie nye se ya ne nam mu saa ni ehwe tie busuafo saa asam no a me reporter ne ka kire mu Afghanistan dan se be bia case na duru no e wo Afghanistan kromon anya agudie bia mo obi agye empo wa do akomata kire because o kire mu a obi try so ye ne bibia etumi te fa ba bia wa ho ha because wo so wonte ase saa panyini be ka se mfie mienu ni beduru otena abontene so ote abontene saa no o kire se mfie mienu ye be hwede besie ya you can see the den do Afghanistan den o Trumpia take the whole case na ekoso o Afghanistan no ti nyame te ase nyame ne ekamafo yade etumi ba amane etumi ba dibia etumi si nenso abusuafo sometimes yensusunfa akwanya bia ye wo baabi ensan ye hwene so ni nipa ani to wi ase emwa mi wo baabi a mi nua ba metumi aboa no nanso se mi nua yi ade bi na nya na minim se we de da di sanya emien so anka se no na ye papa na innocent person ono ne de ye ogina baabi ne de enye tie nkomo na saduam ne enka se de enye mom na ye papa mi mitumi amikuta nti ye ma mi nua ne de na
e show baby asanya papa no mimi tumi ntimi fa nkasa no ye papa na de ogina baby a innocent nya nkasa wo no aye bone ye mfa ma ne nka ho ye mo na saduam abra so woni pa ho yinua amenka no kure wo mu nkyerɛ wo nanso ye wi a de betumi aye aboa woni ye nhwem pa kyɛw nkama asam ye nso wo obi gina baby na koma ye ne hihya ahyehyɛ asɛm ato no so yare ni sɔfo bi a ɔte ne baabi a ɔyare yɛ hyehyɛ ne nkwase ahyehyɛ asɛm wɔ di a ɔte ne meka kyerɛ mo ɛwɔ asɛm bi a ɛkɔ so Ghana ha Afghanistan ni koraa ka kyerɛ me sɛ wadwene ne sɛ wode pressure bi egu sɔfo panyini bi so ama wonim ne condition sɛ baabi ogyina ne nyenti ɔno na ɛkwa me dɔfo ewiase wobetumi akyerɛ de ebesi kyena mesi nyame na ate soro na ɔkontrol wiase ma ye me ka me kyerɛ wo ɔde yɛ pa ma ya na yatim ne yɛ de yɛ pɛ de nanso so many cases nyame na bam gyaagye saa na mehu sɛ wiase na ɛteɛ penkyerɛmu a me sɔfo no me reporter de ma me hwɛ case no so do si kyerɛmu a nipa bi a no mo yɛ involve baabi a no mo gyina that time na nipa bi nim so mo do mo ho ɔden ti se ehwɛ nipa nim ne yɛ ka de ɔbɛkɔ kyena where wa koyi we so na ekotena abrobi obi da ho wuntimi predict kyena abusuafo ya fomo a ya fom ya nyam fom tuntum na yensesa ne yankasa meme ye ne mama baso ne yemfa nkɔhye de ogina hɔ a onni bɔne die brametimi apachew timi apachew sa mesremu hu me mabona me nipa mafom na ye den ye mia ni pasa na ere fi sa papa ita kono wo hwe ibi som na wo som aso na mo som no na asore kra wo kono e woni nhihye ani bible a waso mo de nam ho wa som aso bi wa nsom anso bi mo nyina bɔ mo ho ban sa obusa ka che me say obi o Afghanistan ho no na wodi mu bia no ofre bia no de side for no mo kwa asore no a nsam ne to wo mo no no de number e ho ba ko number ma wo mo so mo nkyere enipa no de hoye eni do amo makum na ya de o kyerɛ mu a amu ya nyansafo esuro nyame ti so obi kra kwa omo rejoice wo ho na emom omo nim de nyame oyɛ wo mo ne de eba se na omo nyina target no wo se sofo ba ko ne de me bia na o gyina ne de nse na obi anim se omo hwɛ nipa anim de a eno nde obema ne bag so ntem hey nyame ne sometimes ana oyɛ na ade sometimes ana oyɛ na ade suafo adesua wo mo yanwini kyina ne de kutaye na yanhyehya asɛm mia bi no dada mu sunu ofre nyame bremo nyame nka so de asotwen ne ba bayire o panyi sanya kan asɛm bi sisi a titumi e wom ne sɛ obi be sɔre no awura ne dem na sunsun wo ba bi a wo frɛ kwadwo sunsun na wo bu sɛ nyame sɛ awurade kaida wo ka me ne nipa so mesi bɔ mu e wa aware kwan so kai sa ada no ne kasa mame ɔse no ye adwuma yie apa wow Lafo so obi ka kyerɛ wo sɛ asɛm bi asi mi wode mi de asi Afghanistan de to Ghana ha asɛm bi asi e wo wiase
na emu bibia kyerɛ sɛ nipa afma hoɔden bia ni baabi a wowɔ anaa baabi a wogyina nti asa yɛ emu kɔpe baabi da pato ne akɔ ne refi sɛ papa yi te so no control wiase am telling you na me ka kyerɛ wo sa adeɛ bi a asisi no sɛ nka wote aseɛ paa ne baabi ni de nyame ha abusiafo ɛna me mfa course mfa course mo to yeho wakwa honyo reporter no ekai memories how conversation is called and in someone o catch no hey Bible no nkyerɛkyerɛ na ɛwɔ asɔre fi ɛnka ne sade ɛwɔ ka no papa tumi kasia na ehwɛ mo tumi kasia na ehwɛ mo ɛkasa nti wo yɛ hye sade ɛwɔ kan saa na ɛka no Monto ayenyo mano na ninyuma eya no kware ao eshi ranka onya na mehwe o kire me the last time bia o kire se abusuafo yo mokọ sa asori sofo panyini ba akwa asori ya no monya asama sofo ba akọ na ehwe kan na wo mokọ duru fikese anim ho wo hwe adwodwo a nipa yi dwodwo wo mo etete wo mo asam na bontire de wonte nanso won na ye final decider saa na te na mumu nipa bi bɔ ne dua bi ma ke kansam bi ma hu o beja wiase we ho akọ busuafo na kɔ ne hia na wo kɔ ne sɛi wo kɔ ne sɛi wo bɛyɛ te sɛ ɛda no a oba nde kwa aeroplane saa hrim fan so huri ni na wiem saa ma ofini bro su ko wuye no obekọ ne saa na wa wu awie na nyame abofo na bebọ se saremianka himemu asra himemu saremianka yanka himemu saremianka na fe wa se no minyini je maye abofo munya re na bia me flap da pa hwese de hwa ye mobo na da makọ edofupa fa wa kwan hye nyamensa ne fa ho to ne so na ahonhom e wo wiase di asem o ise ahonhom e wo wiase mu di asem mo obi amfa na hunu ama ne ntɔso usu ye nipa nyame ne bɔ wo empre nkodifo wo baabi wo bi asem ha wo level ata se na le bi am ka se entra wo bi di akire ahunza na fa wa kwan ni hye nyame nsa Serwaa mimi di a mi yeni se mi kan se mi yeni se na nso sanu nti na ye ahi no obi nso abopo se ni ade se ya saa ne no nyam ahonhom na di asem no yes na nyame tsoro no ohwe nyame nko ana be ye o abusuafo ni tumi esu se tumi bia nyagidie wo nyame mu ma ahonhom ba bonye kese nu pempenso a ade a woni fo ho no obi a wodi fo ntumi ntrai so wo ye bibia ma na ba wo so e wo se dane
ti ensem si a ya botre kasam ene enyansa kasam ni se de esi nwene yansam enye ni hu ntia o ai ya gidi sa honhom so di asem ya na no na arade obeye na no na wo de nya botre ma no wate ekun ni nyina ya ne ko fa kwan ni nyina so ne nsa ka chen so on direct ma de wa koma pa no adwen pa na wo de ye de aka ni nyina on direct fa wa kwan she Yehowa nsa nefa wo ho to ne so enyumre na ono na obeye na ono na obeye na no no obeye na no na obeye to me bi anso nsi nyame wo gibe chinya na sa wo da to sa de ne dia problem ni say ko se du he nipa fam na kon no wapem na oni sa woden no a ehe na wo sa wo koda ne ma papa no na ye nipa fam dia a wo sa wo ye ema ba konfo akasa hunahuna wo onim konfo aso ba wiase papa bi na bo no ene ya sori so wiase no obi antimi nya hwe na anu waje obi dia wantumi anka hwe se ya hyehyɛ adwuma ye nwie yo me ye adwuma me nwie ntimi sra ma me nkwama 1 minute da bi papa ni sori ka ne ho no so wa close sa de na wontumi nya hwe obi antumi ankoje obi a nyame aye na adwuma no wasi braso enu anu no say ya obre say ya dia en de obi antumi nya ho hwe na no na obeye na no na obedia maye fa wa kwan ni na ahye ne nsa ma ono an direct path no emfama wo na medofo ye nyankopon we ye frɛ no sɛ anidaso a on hye ni wo omu nipa bia ni mu aseda gina mu wa kokuduro mu hwɛ wa kwan ye na on hyehyɛ ma wo na se ye di asɛm no ye daale kwan no wo hunhu asa ade na wo so obi adi ho fo no nti wo wa ntena se din o so ye nkɔbɔ na sɛnuam no won so ne afofo ye bi ana so obi ye bi ma wo asi enkobo obi asenuamu anu odi asem no ne ahwe kami reporter no o de mami fancy esa mami fancy o say nyame ya adom ochina go for asu ai me focus ti obi now monitor message omu chocho edi mi baba na ma mentimi anhwe messages no so mo muni Afghanistan obi adi nti enu an no eza busa fu nyame ya adom ochi na why e be hia nyame nka mu nyina mo me kan fo esanji electrical samam mo moden ne kopel electricals papa ikase pa we ni de anyo ba eboba o sam kase pa ato mo Afghanistan ho my friends a mastermind when people are see edu so soon we are closing time na ba ya princess you so soon that be abusa fo nya mi hira mu nyina no nka mo ho 055 51622 055 555 1622 055 we say add few minutes what the other almost me cha enti me pese obi anya ne de na me koda queen
Princess was late. Tim was see Tim was see it was my ears they sweet me pa. Yes they see confess it chregum. Confess it chregum princess do confess it chregum. And I was on wogum. I was late. So I was all bantam. Yatna sia from and the crowd check akrana 80 kobo. Nti yatna sia check. 3 hours ni yemfa ne sa. Eti nyame nhira mu nyina. Afghanistan was say na nkasa na my spirit wo form so hu ade no. I'm spirit wo form kakra. Eti Nyami enshira mu nyina. Double sparkle, double was say Nyami enshira mo precious. Say Queen, thank you for the update. I know that it was not easy for you to share this news. Yeah, Nana Serwaa, say God bless you too, Queen. Nyami enshira mo pa precious. Nyami enshira mo. Justin Diodu was it that's why she said in the eyes of the Lord she is miss. Yeah. Nana Serwaa nyame nhyira pa mili mensa kasi we just came Nana Serwaa be ma so chia pa nsi na wabo adwuma mili mensa so we just came more you know what wa mantem BPK Aban also gone too soon precious also Queen thank you for the update nyame nhyira pa mystic also I want to sing Afghanistan song for those haters. The Joy TV was a concerned there. I was a say there. Atwentwene omobo Afghanistan news. You say Afghanistan ko ko atwentwene side go bia to say yeah adwuma enwie. Adwuma egu so ye nu ba bia. Adwuma so de ye ne enwie sa. Eni kwan say obi fa the bag sa. O fa bag go kwai. Fa bag sa he na akọ. Asemo. Edofo. Kakra ikuta ya ni beso wan. Nya kakra. Nyame akoso ahu ye moboye nya atene na efo Adam nana ye ho bone nya agro. Enso anya ye beka. Nyame ahu say nka ase ye de atene ye nye. Fa cha ye papa hu ye mobo. Fa so wo so. Si ebe ka sewe nyame na me ye o bi o tire ba bi mo Broni ono an munkoku no mu wi a munsa akura nkune nka ho hu o kune nka ho ametimi adwumi funso atuma pachew mo bo wate me mo bo wai me nipa mo fa ncheme nshada kura me se man nshada ye dey ya Some nyina mo ho ye. There kakra Afghanistan news no. So dem besi atene ya maase no. Jai. Wa follow ntembe kakra beti ase papa. Ide di akire say ya na ba hunti abetene ya maase. Something is cooking. And the Almighty God is working in diverse ways. Hey, Afghanistan. Yes, she saw me or Afghanistan crony. Omuntimi mo so. Side the fool be no. Oh, Afghanistan no. How woman pom. See, I must house of pennies. Oh, the mammy, answer. Yammy, I saw a cracker. Bang it. No, I mean, cool. Mama, I was there for Yamin coming now, Miss Meadow, me do. You a bit dull cham me, any permit on and we are happy or Chinam say, how can I say to them? What can I say to them? Or China cry me say, I'm cramming house by any pabodini. Me any pa. Ni pado. She should be a woman. What I say, go any pie, honey, and money, I do say, any macumem. But papa be a friend Jesus on one nimna and ni pa kumem, the only per Monday, and to need domini rabia. Nido, emuni hwehwe akra. Be come for sa be manamam. Anwumrei. Oye ni da so a won hyan ni wo me se, onwu nipa ni mu aseda.
Fi ya mafrasi besi ne kan kyerɛ me sɛ sɛ nkoa na wadi adi fi ya mafrasi besi ne wo ya ni ase ya nananom ya bɛka kyerɛ ya wangu amani ase ya maame mu wangu amani ase ya papa mu ya nso ya penso ogu ya ni ase enti me kamfo ne de na ma sɛ gyini di ne fa ho to ne so ya activate ne ye ma wa brabɔ no wate dikri niama dikra niama ma ho gyini di ye na activate ne ye saa sam na me kan mo te ase bre pem da ko me kyerɛ ma se wai gyini di na activate ne ye Jinyame ni di ma ho obu a gidi nansam kwa asore suni gidi ya nyina sofu meka ya no o bi Jinyame di hu nyame ma ho activate ni ye wo brabom wan hwe obi be ka kire o se da bre o ye sunsum bi na ba wi onye sunsum o wo ye nyame ba wa hunu nyame no te de esi activate ni wo ya brabom sa na mpesa wo ye nyame nhira wate tumi nyina awura on hwe o sumo ho ban ka ho onhwe wo kra wo sunsum no nipadua so a ho ma asem anim guase anto empatu wo nto da betena se de nkwa na amen na de nyame de ma ba wiase bra be ye no waye watumi anya positive impact wa nipa bra bo so ansa na ne brepam nyame na frɛ so nipa tena se bopo wo ho a bu se he e de sa kitikiti ni mu na ni baba no ho so no na de no onim so waye a wo twen se wo da be so na ato no na tadadadada namne so da nyame nya osa wate nyame onye osa on show sunsum dade batakari sunsum fam ne honam fam unipa bi a waye tetenfo wa brabom wa kana asem bi a onye na adwene se obesesa na adwene na wo kwan bia so pese odi wani mu ani ya wo ya ko free wiase no de wasusu ama no enko no aso pepepe na wo de kwatentene bambo yie ni adoye ni munyam ni nkunimdie na betena wo so won kwa na nyina fi se wo ye nyame ba nyame bo wo no wagye na di na wotumi activate nyame ni ye e wo brabo me dofo me di nyame jawo me di Kristo jawo se won ma pobofo ponka e mo wo mutiri so won be hu no na wote nkwane ahodi mu a wo ye adwuma e dia me nyame ma